Oh, hallelujah. Odofo nyankopon sha no nyokese. Onyankopon tre wa hye mu enenso ye da fofra nyame de adom yen. Ne nyina ebebo makase Awurade ye da wase. Awurade obambo no nhwe so pa wo de hwe yen. Eno nti ne ye da so tinkwam yi. Ebo mpai wo Yesu din mu. Ebra wo ya hye na wotwe a eye edwuma na wotwe fofra ase. Yeso wakwankyere ma wasem no de yenim na nkyere ye kwantutu ya namon so mayen. Ewo Jesus Christ din mu. And my bompire. Hallelujah. Odofo me ma wakwa ba de bauti asie senjumedie yiso. Na afei me mpa ebo nyina ne so nyame enkasa ye ho enenso. Ye befa ya kenkan sam efi Isaiah, odifo Isaiah wo ma no etieduenum ennum. Nchichemu wotwe de kosi dumiensa. Awurade asam kye yen se, madwene enya mo adwene, na makwan so enya makwan. Na sedi osoro ene asase ntem eware no saa na menemo ya dwendwen anase ya dwene ene ya kwan ntem ware. Odofo de le Nyankopon pese o ka kire yen. Onyame ye nyame. Ne ono wa hyehye no eno na ebemu ne waka no eno na ejina. Odofo ye nipa de ye hwe ni so. Ye hwe ni so na ye de akoma ebufo na ye de adwene ebufo. Na ye de ye ni akasa. Na nso nya saa na Nyankopon tie. Ono di oba so behwehwe no wagye dia ayira nti na asem bi wo ho egusu chin asase so hwehwe nia asam ne ne dia na meni wo se ye gidifo ne betimi abɔ mpaye se nyame mo wasem emre mo ewo ya brabo mo wasem emre mo emma ye bai wasem emre mo emma ye nui eto de bia ye hwe se bia tibia nipa no wo mo na ye bu no fo dada na se we die entimi nye yie ma no nanso nyame se na asem bi ebeba ama ye no ensan ba ne nchaje se aye adwuma se eye na osese de ensuo to na snow to na eba besiesie asase no emma nea odua ene nea odi nso nye bi edi no esiesie no se de ebe ya enipa bi befiri mo beba onyame to nsuo ma ye nyina se ye adibonyefo se ye gidifo obo ewia emma obi biara omma ye aduane Onyankopon onyiyi mu ewo nneema bi ho na emom so bi benya akonya ne so ye nyame ba no de agi so fa Yesu Kristo se ne Awurade ne kraje nkwa saa ni pe no nyame pese ye koso bom mpa ye ma no ebetimi aye wo ba ebetimi aye wo kunu ebetimi aye wo yere ebetimi aye wo neighbor bi ebetimi aye busuani bi nyame asam na ba ma no nanso enya enlocate no odofo de nyina ye mompai emma ye ho se asem bi afa ye ho bia enmra embehia ye na nye ne dwuma no se dia masem ekọ na efi menemu ekọ no ensan ba menchen kwa age se edi dwuma se edi no ansana na ayede a menyame meni ekọ ho anase meni gye ho Hallelujah. Na afe nipa na asam ne de ebeye ne yie. Tedofo enkomhye ne ensem bebre ne wo Bible yi mu a Onyankopon hwe se ye begina so na de apompaye. O se besi sa abre ye nhye da misa ne hweye. Ne nyina ne se anye ni edi yenkai atemmuo edi yenkai na be wo se ni a wo wetietia ne so ebu nanim tiaye no Onyankopon be pagya no de na ye niam kese eno te se nyame de obi ya emma ne nya wo wa emma ne nye wehi ma ye mpa ebomum enkoso nye adwuma o se na ebasa na nia aya bepo si wanimu no ebe hya se ede sidie ne enije ebra ofi se wagina nyame asem so ena odi abompaye ena abemu nti o se emipo eni mons eni akoko nyina ebe hya se mo ne ye nyina ebomu ye ni age nti problems ne nyina bebubu egu se ye makwan se nyame adwene ne na kwan emremu emma yen no feel say enua ewo seso nyina bebo mo nsem hallelujah bebo mo nsem efi say ni nyame agye wo ya brabo no esombo na afei bebi akase wo no enepa ene be fifiri wo ho aba papa ene be fifiri wo ho na mene wo yetimi abo Awurade din ne yakase Awurade wonko na wutim ho da nti empa ba
enjemu ensua wa bra wunjina nyame asɛm so yesu nyina na ye nyame asɛm so na egyina na afei ɔse we bɛyɛ nsɛnda ho nsɛnkyerɛnne a ɛrentwɛmu da ɛrentwɛmu da afi 2024 yi ne nyame ahyɛ wɔ yɛabrabɔ mu no ɔse ɛbɛyɛ sonko koraa ɛbɛyɛ sonko brɔfo no se ɛbɛyɛ for an everlasting sign it shall not be cut off. Odofo cha samui no obi a ɔyɛ apaabɔ wɔ Awurade mu onye ni da so na subscribe nso nyame nhyɛ o Yesu din mu.